Opahi bebre. Ano pokuare no mawano. Yeda munyi na asese brand do nya munya daje na mo hwe ka so be subscribe no ahya ma foforo nya bi ahye. Ya tete se osajefo osi ade yo agema bedi otoso mi Dormahene sebi son sebi nya to onam kuntina se a opeso wode ni dwa to a eba kotoko hene kro be refi asante kotoko hene ena so na ensam ne se ne sitie de atene se ebra Dormahene eye na adwene se eye samudua abranti ananka akonya ne nananom die ewo Sampa nananom atankonya asase so eye achia medwa esansa ne nananu otwato a wodi hene se wodi ade se chia me ewo Sampa eye nana kofi sono abreso nana kofi sono to so miyu abreso ene wodi ade anasa na otwato a wodi ade se ye na kofi sono auto so miyu echia me eno nti chia me ne nana aye samodua ena na omofa no kuntina se ye na adwen se komgo gazette no mo dina ba be dia de se eye Sampa hene ebra na krobia refi asante kotoko hene ama kwan ama de hye yi bia be kire no a wo be suaya ye wo Sampa hene ewo ho no mo de ne ba National House of Chiefs no ena osaye da sebre osayibonsu mampo hene ene bere masafo twenebo akodua won nyina so de tie mu se omo gazette abrante no ma ne ba National House of Chiefs enyiye eno nti asam ne koda eye court se krata na edia dance yese bono regional House of Chiefs a gazette samodua no krata na yera ne honsam no aye piso eno nti ebedi hu nkoma abusa se anamo a eye Dormahene tuye ehu hia na mfaso die bempo eniwom na abrante a wasi so se young lawyer adenti ene sese wo ma no ho kwan ede ne ho ko wura di enni kwanse enkode ne ho ewura mu midin ede ma me fozia me mo hena tena se enne ye ne nana tabi e champon ene besua ho ade me ma na tena se ye fa besua ne famro ye na ye homra ye ba ye beto so Na wabo anasa tutu abebi ewe. Ohene wadama me mo atanse samu ha ya me de ma me en ba chana po me Nyankopon adom ye ho ye Ohene wadama ebi asida na se ne wate ho mpanyin sam da se eye chiame asini itimi da sori dakoro kase mahina kunya no eyo wondi amanti medi ohena kunya no amane yiyi ebi asida yo medas na atiefo so mutie ye ne o mo hwe dan nyina ede nyame din damase ase abo ne ntakra na mane yakase abra munya daje na mutie ensimatise no ana ma adwuma no a eni aba no ye ne ekoso eno so na ma yete ensem a eko oman mu ane no korasem ane abakwasem a ebetimi ama enchirima asua bie nti abra nyina nso moya ade se mutie Nyankopon nhyira mo na obia bibia onya free baby a wade hwe bia no na me mo ho ba ma no na enkoso na we ye mfa ni di atam ye de kan yansasem esua ade ti se mu bi e ho no mo so ehwa mo nsua enipa emfrim na de enye no esra mo munyi mfrim akwan mu na ye ne sa ewiase beda na ebutu e be ye krabehwe obi ade o da ko bia mfa ye mfa no kre ene ye ntra minnu aba me da se de okay enya nwanwa se ebi asida esan se titisem no de na nananum adomo ho duka na be ma ne ho na ohene aye tumi krata betim de ama chiame se menni ho bibia me ye bia no ye ma me ebia na ohene no kra na o ya dedadem chiame ne be ko ba bia nti ni se chiame na ye hene efri bra empanimfo ni bi ho no na wo mo ko no na bi efri mu no dodo no a de wa abonte ni pa hu no ana ya no mu do mo ne di ho dance but history ne de ya na wo mu ni sabre no se bi mu nya akonya kodi Sampa akonya ne bia na say bia na wo hene no
na bia onte apobi na bia bibi nti ana oka onhwe ma no na sabre na suma ebe so omonje sampansa ase no no nsa kan enzo madama na mode abakosem nyina de ma achi ame entina na kofisu no toso mi no ne de krata de se de woken de ma chiame no so wonyina na namu na wontwe asase no ho manso sanity se bi no ogina otwe ma no de enkunimdie no baaye no ye de bo ohene no nkuko baaye de bo ohene no di sabre no ana ogina na mu de on na gina wo se ohene a oka asem ko de tumi nyina ama no na ode ka na ye de ma wo se tumi no a ebi on ma ye ma kwan enima bia ho ebi ye ma otumi se gina ha na kama asem ma me o ka wi a se tumi no eni ho biem eni ho se ebi makonwa medie ma so le firi so ise bia me ntimi nko baabi nam so ebi me chia me kusima nan ene ukode a ukose de ohene ne sitie na no nkire se waso afremu aso a kire wo manfo se one sampa hene enje na sini entimi enkopre sampa akonwa no dabida ediba me wura fam aye kotokohene na kire me no mi bebrebe pi ti abase watu ba ko so nko baabi enkusi na nam nko kan asem manu a na ko kama no na se eba na nkunimdie be na de bebo no a na no kire se nipa no santa hene yo na se onya se sa abre ni mu no na sabra woko baabi na kodo no ma ana ehunu sampa santa hene aba na se na emu ni onya beduru fie na abeto no a tumi ni nya ode abiem na de ho amane amebo no dodo no a woye ma abrempomfo ne amai na wa ha ebre kakra ebisi ye ankobe ahene ohene suma na wonkran okoe de omoye no ama omohu se omagu santa hene na nanka omukutia no oda pakam o gese woye ni omompene so beda pakam onya bedru fie wie a abra okoe omonom koye nyina no hu se santa hene na ekọ onya bedru fie wie ma onya santa hene bio ode amane na bebo tumi na ode ma no wa wie na adwuma nti mre bi nso enu ba bia nka se bre bi mi kosi santa hene na m ko kan asem me ko yese ntime me be santa hene musio nti ohene wadama anamoyi a de atetene se Dormahene pakwan bi so de dwato aba no a gidi se ebimpo aba na sa no anamo a wotu ye a se bi wo shan se wo kan ba kosem na wo hye mu kina edi mu bi ma sampa de ekoso wo sampa ekoso na nke ehu hia mpo se yewura Dormahene ko hyase mpo enipa bia se ope de obedi wani mu kan na wanya nipa papa na se obetu afutupa na so betimi aso oman mu se we leader abre bia no mo di akire no enim guase yakam se ye no kresa na etesa de a ebi na ato Dormahene no so ye good leader ko ba hwehwe nsemu asa na otu anamo kasa etisampo no obepacha wan kasa asem nkensi ennam se wonto no bo ase hwehwe ade mu na wonhunu se obesi aka fa na bia okoka na akoy bibia ensem fata na afi de ogu bia ato aso yo no hina na nse bia wonim ne kwane mu oboapa so be se wonim ne kwane na oboapa na wanya dia se da ne bone ma ento hina wada ma mehwe gazette na omukọ gazette na na kofisu no de edi kan no omuka se wadi sampa hene emfie nso e wokoro beso e wo sampa ana de etoso bio no so omukọ gazette no wo bono original house of chiefs o modern ba aye national house of chiefs da sebre ene bere makumawu anji antuma na so mama ho kwan mo man gazette no na won kire se enkrata no a won signature na won sign ye no na de ne de edim ho e no kire se ampa se nkonya sofo wo mo sampa agi na nasa modua atomo no
saa Ohene no nso so no anasa saa Ohene no na wono nso so eka ahemfu duba kono a ombedi Samba Jafla enimu mu swai ewo Sampa esai be swai ewo Kotoka Hena ahemfie no enu ntina se on ne signature na forgery signature obi a wonimu mmara wosaye mmara nimu ni se okoforgery obi signature emre mu no kro no anase de me nuaba nja de o kan se te saa de a se de ne nsa hya ase no obokro no krata aye Samba Jafra offense aye Sampa mahene fofora sese obi animu no letter ne lawyer de babonte no ye de beto screen no so ne wanya bi ahwe oyi madam ayenko se nokore na pepa yi nyina woni di adanse na signature se wa ase na enye on san de a nipa ne se wawumpo ana mode kode a ana ye beka se wasan no wuye na wote ase awa abra sa de no so enye on san de obokro no wa wo ye sa de na se mra na odi se yo wo hina ye de ne fa ahemfo no num bebe wafom no so wo de ba na se wo mogitum de bia meka se ahini enkuan ni bebe ye de kɔ a ye ba wo kama utu a na ye gya wo but se nka ono a ye judge se ye no kore pepe ye wo hoyi na te sa na onim hu bidi a nana no tena se wi a ye dane de ma lawyers ene ayifo ne ahwehwem and lawyers se ne nsa wo mudi a ese mra edi no nsa so wonso ne di animu ese mra di no ese wo hwehwe nipa kro ye because ese mra di no bono House of Chiefs so ese ye chi wo mu nyina we ade no nya ne kore na mu nyina magi atum se mo asensan ntimo de ba national na ka ba national atum na ka mo de afa kwati kwan nti wo mo ho no nti wo so wa hunu se do mo ye no eti amra te do mo ye wan ye wan aba sa no se egu na nanom mo ho nyina egu mo nim ase obat he asante ye mfa san kan ni o sa do sa kan ni a o do sa kan nyame kosua nyame ani kosua pa na do sa kan na ye anhwe ni anya ohwe a wa do ho beto trouble mu na say ye sa pepe ye to on mu kire say na ebono House of Chiefs ma ya me bo mo se mamo woni magu ase de mo hihye ye no on say amna mutu ye no on say ahya ase fidie no say ahya ase so mo nsa se mo na mo hene fa ana mo sane ohene kuro ya ka eye Dormahene ebre bi obetena afidie isu be kan say ye ndi ken ewo oman mu enso wi ase nyina nim say ye ken na ye ni bie no sesi anka say asem we eye ne kure na wona mase pachawa ho na akono oye dikuro nye dikuro na ne nsem bi ho so so o ya mahene na akono na kopa na chawo debi o soro sen no ani onko pedi one ne ye ken no one ne ye eyi no onko no onko fa mra enti Ohene wadama eye wo hwede ye Dormahene eyi ya nanka opese obone asante ho de o de fa Sampa ho ya ye Dormahene be pene so se bibi sei sa ebesi ewo no Dormahene ekuro na sesi ono no ebi ekwan ofa so a obedi na konwa no anyi one na abusu na ehwehwe no o de patapa ana fa so obedi sa konwa no ntinye ona na oma na hwehwe no na enima bi ho na obi history ukomu a omuso bope no ana de oye ma omu so mani je ho na omani nye ho a Dormahene ma ate ho House of Chiefs fo nyina ate ho na nkrofo no motwa no mpanimfo ate ho bi enso obodwa na ofa nkran ate mo nje nto mu ntunofo na busua ne bi nkrampo no afi twam na busua no ebi ba Ohene eho no mo se omate akemache nti omo edo mo ho baba be kire no afi twam no Ohene mpam obi a o omo na teke mo Ohene mpam obi a efi ho no ompam obi a ho sebe mpredua san wo a wa ba fi okra no a wotie akonya so no aya ade anya Ohene atu no o pa ade bi na pa ade se do otimi ba hokro Ohene ehu a otimi ma yama obi okay
Obia no him ne what trouble. Ompam obia. Na mom wo no asem a wo beka no. Ana be mo ye hunu gina brek. Na ensem a ye Dormahene akekan de ase ka me say do so pa. Ebi ne said o kan say sebi so sebi nya do. Ohene edin eye Otumfuo no. Empo wo ho asem eka. No no ni dire no. Na wada ma ibi say nana no mudin no. Abodin no. Omotam ene de ma omo ho. Another said omo kase no mu duro ne said o twede mponyankopon aye wo mo no. Ene de omo din enam. Ono ni din no. Ayede no nyae. Eno wada ma we obaya obedi akonwa no. Wodi say din ne baya na. Ni fie dire no. Sa akonwa din no be fa ya na. Oh, ni me be won mo a mo ma ni pension ade mfro no na mo nti ni me be ase. Eye Otumfuo no. Enye ono ne pe no ho. Say em fam frɛ no. Akonwa ni din no. Ono ankasa o ma me wo no fo na wusuom ni din wo ho. Ti die na ye wo. Eye be gusa say din kro wo ho question. Wo na atu ni din. Wo tu ba dina. Na so akonwa na watu din obi abusa ho asem. Oh, empanimfo bibi wo say no a. Entum futuro mu ni pa ni. Na mama yensua de papa. Ebi no akoye ya asesi e pepai. Eho asem. Wo na ye leader. Wo su jagu mu a bepem sabe. Wo na yesi busa wo. Na wo mu ya sha kire bia na mo de ne ba. Okay. Na de wo mu ne say mo call National House of Chiefs, lawyers ne call National House of Chiefs na mo kire say krata na nam say on de ba ya eye da sebre ene be ma kuma wo sori tie mu ne ntina. Krata na anka National House of Chiefs. Bono Regional House of Chiefs o mo je eye samodua etu mu no. Krata no musu mu ehunu. Eye jana e soba ne ntina sese wo edwane na na. Sane ono mo aw abra National House of Chiefs. So ma anya o mo do ma record. O ma anya ni ho. Mo amomo ye ya mo de ba na some copy da mo file so. Nti o mo ni secretary for wo. Bono House of Chiefs wo. Ebi wo. O mo ni secretary wo. O mo bi wo. To mo ni photocopy so ma anya bia mo bia. Ahemfo mo ho no mo wo National House of Chiefs wo no. To mo nya obi anya bi. Ebi wo. Ade amanyo ade ne anadwuma na sem. Ebi wo. Oh. So what is say chichiro man a enye ye o. What is say chichiro man enye ye. Na say ampa sa agima bedu. Na agima bedu. Die wo ye ni. Wonna musumase e be pacha o say ne kore de anana. Ma o chopa no mamunye du. To hen wada ma say chopa no. Ususu say hemfa I said why ye na doso. Hemfa no onfa ne chopa ne mfa. Na serious on sebia nya do tipe so da ye pacha de pa. Etimi eti na asema na so som de amana. Ewura. Emfa asem nkodanim e wa abra. Otese Dormahene se wo ka kire no ano. No ma mu aye. Dabi. Ndi ebra o mu ba no, enim se ewura. O mu ba obaka se wate. Pati mu ane mada be Dormahene de da no obegina so ma mu aye. Esan se santehene o mpanimfo a itunufo a ono mu kasa. Ana nananam so eso ndaye. Ti onim. Se ye no kura se ye nuhu. Ana onasa asem we na asinti. Ana wo pekwan se de obi ahu ho hwe emfa nim guase ma no dia. Okay. Ana ira matibi se wona mase. Se ya mpa de a anu ntina meka kire no. Ana o mpimpiri na chi won kopɛ ni nuanom. Akwamufo eni nuanom. No on metina mpa chaw. Na de wo so onye kan no. Enye amai hene no. Ati se ono. Ana de ye nti on pɛ de. Se sante hene ma no osuma so yedukura on kopɛ dukuro te se ono. No on fa dukuro no me pa na chaw. Ohena za de wo kan de wo ka say eye ahempon omo so wo amahodo so ho asem na wo kan yo. Ah, sa na meka. Ohena wadama ene me nhwe se ne nuanom nso so de akwamufo ya wo kan de na se ya akwamu hene ena esuminya kumawu ena asante achimangoko na ne wofa asefo no nso so ye seche kumawu sechere kwama ene tepa na wo nyina ansem ne boboba no omodi kan tia ne naso na wantie yeyi aba be yeseye ombetimi aka ho bi
no makwa kope penyokro na woka na momo edi won anim edi won aba Santehene enkoa enim ko se wagitum se ni wura no de a ade yesi akora oja nnagu o ma me na so nemum ya pepa ye ntwa ntontwin so wagitum na ensem hunu ne rodorada sem a wakeka aye nyina na so obetimi anu no ho no wade kode a ohene etene so ane asore ono nti ne eti baabi ono no so kase a otia fidie so ama moadoma nyina afam so ohene tia na asem so no tia ne fidie so a abadu na momom fa no sisi na dwene ye na se ohene kura agitum a onka no se waye fojiro emra no so ni bedi so ohene gitum a onka no se emra no so ho so ohene no wafom no ana de gato aba na emra no so ye de chapa koma mra debi wo so temra no a woni mra se ye me tabia champa mo na makwasa obesi ncha na de ma begina wanimu a ye fojira a se nya mimpo na me ye ana me di animu ma ye ya mo wo mra bi se maboa babone akoso okay yo na se mra no so ni ubedi emra no be no hene me hwe eye ye Dormahene ensem wa ya no watatena so na ni gye ho yi pa waka ne yi pa eye human rights cases de wode Sampa man no afaso ankonya nko beto aso no eye asumdue ne saka eye basabasa ne sakasaka doma wa asumdue na so wo mpesa Sampa benya asumdue no a wo hwa eye say oda wo man na Sampa so da ne man wutimi buapa e masakasaka esi wo ho se ono na operate to me od bono regional house of chiefs no se o mo braso o mo beto aba aso ndi sa ne mboni sem ya oyin ntoma sa to aba na man se de be yanka bono bono regional bono ahemfo na omutin sha asante no ko mo bedoso na o so ye dem so asante ahemfo no edoso enya wodia baby a wotie no mpo Santehene na ma baabi asa ni mune ade nyina ya Santehene de pepepe denti se wugina we so na wo de kofa na unua bepeja te se wo na pese kotu ejade tu unua kuromu na wo de ho no mojoa o se wo do wo manti wo de monko nti nti fa ndoma mebo a wo do wo manti mo de monko ade no de no ne man no Sampa fo no mana nya wo mu amo mu huru wo mu wura wo som no mo makro no mo yo na wo na akoso suje agum de wakofa abai o nana no wo monim emra ane amamre ensunsun ewu okay didi amamre da no nana no mo mfanto okay die emra so edie no ye mfa ni Dormahene na obi na obru mra no so yo no hene wada ma abrante samodua abrante a wo ye lawyer ne fie ne nkwa ne mu bia edin na abrante ne painti a wo press de wo se pre se Dormahene a hye Safi ho so akonwa asem ne ne ma ekoso no onka ho wo a wo kan wo ya aduanani o musu nya aduanafo adie pa na akope ne ho se do kan no to me adie na akope ne ho oh yesi se adwenboni be akura tirimu a otomum adie na akope ne ho se bu abon sana sa brantie no so no ono so yesi oyelo ye no so yesi eche no because we obi dibre a dibre ne nya wodia wo bo ho ontimi so kra nwia ye ontimi so so na se ontimi nwia ya ade na oso mo kwasa pepa ndi ama no na se wa wia no wia so kwa na agitu mu a se kwa fa no ho adi nti wia to no yesi mra no di nti ohene wada ma dwato ya tese
eye na Dormahene edibe se sebie so sebie nyado tipe so daipa achede pa agitumwa abrante samudua wo frɛ no ho se wono na ye Sampa hene abra Sampa man no enkonwasofo enne die Sampa yene de akro be wi first and tokotoko hene ennimu no se wo hene gye eye Dormahene chopa na tumwa abrante no obegyina he baby obegyina se Dormahene na epreniti on de se the CBS awie ana awie yeso mai se wani akonwa na na awie ya ba enti die Dormahene ho beto na be ma asomdwe aba na obi a behu se na tie no ana yehwehwe ono no mom de wo mam so obi de he na chi nyina busu apanye na ndokoye se na busu apanye Dormahene to na yebusa no na papa akokora no a meka se sebie so sebie nyado aye Abu Mahama ne Alasan Watara na mudi kan de asam ne ba asam ne di kan ko sunyan aye bono regional house of chief entimi anka omo ade asam ne bre osante hen ne no anka na Sampa yi ne kuru no ba ko no ko fa aye samodua asefo no baka ho bi se omo na ye atakakra asene no amamre ni amani mu no panyini a sebe wo ye de hyekan na woboa pase obema oye ne asi kura ne nananom de omu boja akyekere ato ho no saa wonua no amamre mu no kwan ben so na sese ye de saa papa no nke wo sanke mpanifo ne nefa so esan saa sakasakai nke wan hyase a nke amenuru bebi yedure se nhwehwemu ye adwuma omu nyina beba se ade ne honom no efre ne fa na okoye ma ne ba ho ohene ka kyere no so oboa pa se ohene aka na asema wie ohene ka asema a yemfa kyire se ohene die na etim ho aye wo ho ne betena ho saa kopem bra ewiase de kona wie ti die Dormahene ne nkrofo hihye mu ye bia ne ho no eye adwuma saa bre okay eno na ho aba asem no ne be ye adesua mankyirima no bi ane ahemfo mu bia ya ma ye men so na ade anyi de ne pese ye fo so de enko wura mu no be mu bia ehunu bi na ye sa abasa esan se ono no obi a waye ne ho se nyasabo akwa so was what e kan moja ko kura no ne asante betwe aka asante ho asema obeka ana edru ho no ne moja na odbetwa so wo ye be ma nsino obi o da bia mka se wo ye be ma nya wa se wata ba afọ wanu aka atum wo ye fojire sesi e pepe na wo pepe na show se mo se na maye na ho na di animu odi animu na ho kyere no na nanom nyina asempa titiru ebron house of cheese ana yesa aban no ana nanom anu mu bika national free wo mu na assembly ho no mu se wo mu esan se etire no apra ni aka nyina apro na so mo ko hwa akoto aba na so mo ansesem no mo de ono ana bema akwakotena ho de ya so mo sa de na agima badu no ana basa akwatena ho de ya ani twaje wo mo ara okay to hino wadamma yes we ebe efutu wonwa de ato eye na agima badu ebe efutu rensen na wo de ma afofo no bia akomayo mo agyense ombe so mo sorry de ti asante ara so mo mo so mo sorry de ti aye krobia we fi asante kotokan na otweda mponya kopon de yaba e de na ma yesese na efutu awo e de twato eye abaka Dormahene history ho ti ope history wanya foforo abeka ho foforo no beka ho a fe kora esa ye kama kora be boa no se judge mu a na ya chew so abokoro no na se brekum de na ye one ansa na wa wankasa wakonwa so wasa gu nanim ase agu manfo anim ase tabe history ana records bi e betwiro bia ewom police be sa achew and the history we dey che history bia ye tufu na se wanti a ko antiade nananom se tumi bedi ensem a mama ye rem free bebe ye free ba yo
Ayi ira na ni nipa binum na nache na no mo koba na mo no mo fa adwen si epeja wo se obey leader na no nkyere se nko a wo nim nyansa sene wiase nipa nyina yetufo na watie enu nti na obia wo na futufo nti se yetunufo ana otie na asenka eye ebono ahafo House of Chiefs for no etunufo na ase omukura no place no soso ana binum ho na obia no mo mpene so enso no mu ntimi nka na se ekoba se no mutunufo na otie yanka nko fasa asem yema na de yesre ne se nananom entie na nye esa na enkrata asem bi wonye history na enkra ane ahemfo no aba no nananom emfa nsua de na yehunu se ebra bi si a Dormahene Ajimambadu se no yeye na se nsunsuaso ebaaye na nya asem da ho na yenyina no ane yenkyirima no yemfa bintu ye hofo inazo wahene efri eyo omampanyi dada omampanyi odika nkroma breso eye bono ode bono nchemu baaye no aye dan odane mane ye bo Ashanti West odane mane ye eye bono no sabe na ye bono ane hafo na mane ye bono ne hafo ane be chemu asabe ye na hafo ane ye na bono sabre no ebepom ne na nanu mo ho nyina ye kwan bi o mefa so mebo ne bone Asante ho wo ma ya bepom sabre de mi busa ne se enti adenti na se ho mo ma wo ho kwan ema wo mutumi a eso sen amanyofo no o mo ma amanyofo no kwan ma amanyofo no ewurawura wo momo eye won sa sika babia omowe o mo kasa na me nyina na sika semti na ma nananom bi di mu dibre na nokore ene ehunhun a o mo de ye na ehon sa ase nyina so fa no a mo te woni nyina aya Asante fo de enti die ba na mbotimi ayi mu ho afirim enti se de musin no motie na motie no nyina no mama ne ntra hotsa na de nananom ade ato no ensesan ana edi bi beka ho no so obi aka se o ko ba bia wotie ye nya mfama no de a ene na ka Asante wo henefa ye nya mfama no so enye kwan papa so ye nya mfama na wo Dormahene wajapade kakra de kura wo no se ye ba se ye beti bi afiri mu se ye gi afiri se fama ye ti wo mu nyina na ofi se udi o mu so a eyo mu de debi so mu ka so mu yi o mu ho afiri ho ti wo ebe yo de debi o mpene nti ye besere nanam se adwobre mra na mum Dormahene de baby o de be fa be boa no no e kin to kin ye se eno mu takrase no eno mu tubum na ono mu bi o de na no fa ni nuanom so ne wo fa asefo no so na omu anu biremu a so ampa de otua no te se kin se obrempon te se Asante hena asamne kana ebebaka na mum ebeche into hena ze nsama ya na eda eye apayemo ye de pa yakro be refi Asante kotoko hede se Asante hena oni de sunsum a osum to owo ampaso dina so Asante hena de untumi ni nsu da be be na otumi na sunsun ade ye na de ano so de untumi ni Asante wo de ye ho mpe on na de sika afo bi komu a na oni ewu onu ko na de sika afo bi komu a oni ewu ndi se de Dormahene ye Dormahene ntimi nya bi anu ni ade ha no ye ka se obi nya asa bi enko be ye bi ndi yesre se oba fom no so ye de be bi ode nam bi ode ko ye bia na ne nkora nketenkete na onu mu titi social media so no on kan chum se asema ato ni okay no mo de ru no enko akiri na ehuna na mo papa obotu a ye beka ho asem na ka bi aboa no ebi no mo bona baso de na o ye na ebi no mo bona baso na ebi no mo bona baso wo mo bona baso nyina no edu de obi abetwe no ho pepepe ejam no beko eduru amna no ha se ejam ni nyamenko se se aka wo ni nyamenko dane samampo de beso be da ye pa aka wo ni nyamenko ana ye de ama Dormahene ndu won hwehwem fa no kramra abontene yo here bi da sepa enne ye ne nana tabi e champon ye ne no ebesua ensabo a ya tete fa Dormahene ho se bi yenya nte ye se bi wodi dwato a eba kro be refi Asante kotoko hene na so and our friends so a year forgery documenta or more forgery more forgery signatures or more edocoma ye National House of Chiefs ni Bono Regional House of Chiefs no and crack on much musa ira the one some no boba
wɔn akrata no kodi wɔn nsɛm no ɛne de ɛkɔ no ɛho adesua ne atena sɛ yɛde ɛbrɛ wɔn no ɛnɛ ɛda asɛ wɔtena sɛ ne wasua pii medi ɛde maame fozia kae sɛ subscribe no ahyɛ ma afoforo nso so ɛnya bi ahyɛ deɛ mede sɔre so ne sɛ nyankopɔn wɔ hɔ ansi wɔ hene na wo peti ɛfa henkyɛhyɛ a sompa de obi nso mu da ɛno nti deɛ nyankopɔn abɔ ne so obedi hene sɛ de otie bia no ɔtena konya no so a wɔyɛ nhyira